bia no se wan fa nkowie nipa ni nim se wo no enti wo hye bibia se no be ma na wo hia no ne wo ka na wo yire wo ho aye no afa no be mo abaye ne kasi o unse time a wo se fese o na se ye nim ma no so bebre wo ho ene mema ne bebre wo ho a omo no sa de no omo amfa nso omo partner enti wo fere se wo be ka sa asem na ye de a kire no se bia me te ha na wo te bodga na kwaku se yenye video call akua bie wa hemu because baby am won emu wa enti bie wa hemu fa won sa hyehyem ma me hu no fo me mfa saa de ne mehyew me nya ho enti wo fere kura se wo ba be ka kire me se me mra me ye saa de ne ye de enkire wo but de wo de hye na se no ma me hwe wo no fo na e koba no oh wa mama hwe no fo ne de ene no ano no ene wo kodware ma me hwe na wo ma na hwe enti ekwo unse o keka ba o eye nkakra na wo keka ba no enti wo unse oh watimi aye wei first one why wei second one why wei third one dia aka de wo betumi aye de aye enti firi wo na afa de ene fa unse wuram fa unsa keka kakra na wo ko na de wo chereche oni nyina akoye huhu ye de e wo wabrabo but wo ti wo so unim se wo pedie wo unim ho wo pe se bema anyway nhia because nsem a ene nkomo a wo boy kire se wo hia bema wo ho time bia na media de ya me ya se ye kan ya na bu afu no Judy tema wo bunfu o ye kire wo nyansa na wo de sha abrabo ase no be se ba bia wa ye duru no wo de kwa awie enti eba ha wo a ye kan na wo bu afu o no hwe ye ne bema entna ene be ma foforo nkotena mfa voices we nkoma no abra wa ma wuska nya wo ye no ehu ena hohum nyina eya na mo ma me fere se mo ya ene ye Kristofo ene ye Kristofo eya munyai sansem na eka eti wo Kristoni ni wo Kristoni ba ni Kristoni ba ma enie a hwehwehwe wo boni dua nyina wo boni dua eti ono so ba no ono so be yedai waji ni sika no waje adano meka ye mesi aware akura egu aware egu na ni sika so de wodi enti niema bi wo ho na wontumi ne ntena be ma se de wusi ne me ye niema no me ntumi ne wonye de entena enti ye ntwa so ne mom emekeka niema ma ne nya ne ya Judith wo bewu ne wo ye no wo jimi wo bewu ma ye nka no kra nkyere wo ne wo ye kyere bra no wo ho no wo bewu ana wona munsuo so ana anam he ana hohum nyina ana debe de wo ye no bewu ye mfa be ma ntena ne nkeka sansensem no eti brafom me yen kansem panto bra ya adwuni mu na on fa bibia mfiri na komam na on fa nchew na de wo ye no na wo hye na ahoroba wo hye na bufuo na wo be ye de enye de ani kwa se wo ye na ne wo kekan yi ana wo ka kira wi se wo no twa ne de bra wo de wo twa ma no ye we he ewo he eti wo no one wo akọ de mo koye na anya yie na asomdue aba na wo ne be ma foforo hwe de nkoma ne be ma foforo die enti wo obi nhwe na obi wo bi ni wo hu de wo hwe ama obi adida ebe ye ne ya enti manya saa de no brafom ye se ye nua be ma na efiri na ekwa ma no omo ha adwene mo mamani na ho abrochirefo mo mamani na ho girls ne ha adwene mudi sika na eba no mo so de na mbaabi na amanfo odi no mu di nti wonto mo bo ase na mo hwe ne yie na asumdu anya dai emra kama na mani ana ho a emma yese samre na enam disika ne ba nam disika wo hwe na wo beche kakra to bo ase sa wo hwe so na wo beba ne wo dofo abetena no wo ba bedi holiday sie wo mema ne bi wa 1 year bia wo mo ba fie ye wo ma ne bi so a 1 year bia wo mo so ba fie nti ye wo de esa na asumdu anya dai emra sene se ye mo beji sika na sa na ye bedi musika wonsa da na me raho se me de misika nyina ma no de me de be fa car kura na plane kura ba me nya bi na me raho nti ade nti na timi kosisa oba wontumi mfa wo be man hye ni muda na wontumi nya de wo de be fa plane kura ba me sira mo hwe musika sem yie na musu mu ye nipa na be boa mo okay sika pa